Yo, Anastasia media, I think any more share you. And then you never pa inti the book into if you say, maybe I do a very pap. And I hear mono, I can't be any far a year, a Brunia. Now, a friend's husband. Now, or no, or book mercy. Now, or no, what is mercy fortune. Na o kachire na nanom ese onkofa ye sikadwano mbra yehunu se na sabre na nanom no mkaka ho no esanse ne achichi mpanifo no kro ninti na wo makani na no maye ma yehunu se nana Yaa Asantewaa no ye obaba kupe ede omu sore ede kasa enibire ne obufo so echire onu ankasa no nkrofo se ale se mbo hosa akwa wo se ntimu firo no akwa na mu ina wo ho bububu ene sara chedia monye mitam na fe mu fa mo data a chese mo ye be mo fa ma na fe mi hu se mo ye ba me ne ba na ko e ba sa na ha yi enum ana osaka ahusim kiro se o chese zabra na eye akrafo enyina enyo nkunu chese kasi kiro ara se kwa ewu asem sa ede bae enu ena afi obuhwase na okasa kasa no na Yaa Asantewaa no wo besin sa bre no ko besin bi nsem na afi ode kokko chia eye broni ema eye broni a ni yira na o shake groups fita sai no ye moja na afi ko si broni amu so ode ye nsa e kire se de nyabre broni koboko ye se enwachi broni ede ade ba ko pena no wo hwe so ni sabe kasi kagya na ure bia bo ni desi friend se kwa bitua a woni de chese asem bi besi bia ofrem ono okachire broni se mechi mi a chemo ba bia kagya no to oh akwai se babru ma se bi si ya na eye fasifo pe Yesu Kristo a cheno na pamde fa yi wono akasa ni fieni ane fense Judas Iscariot sa ana na kwa bitu anse o ti ayin fi obi nti oni bibia obo eye broni abanye se sikabia ni be do bia kwa kwose timi ngo na kwose idi o manu edo ko barkasi se abo ana na de no e ma o kira o ho a o ko ye no oni a feya ko e ba ye ni kikiri mo mo se na feya ko e duro o se mo hwa ya give you questions a o fe ni ago pepe na so pe o mo e ti ye no ba no ana eye ba no fo so e wo so na Filipa e ku si ye ababuja ene o wasi e tamo ko bibi yes is ke gade mo so ne numu ana abofi ekochiri bari bi pom ni bari kwaye e ba wo manya hwe no obutu krom ana bari e ma kifi hey e chese itu atobare e be ye kasa to be kese a be to ho se itu atobare e ba sa no mbo boy ho tempera e dia abofi ni sie ni se ni anka no kani no e ma afi e du be bi na abofi ho chire wo pa ebi e kimi ankodu ebi susu ti kokodu hoporin taboponi na buru mi benabi ko chebe bebi ya o nanka se be ku buye wo bongo bebi enochi boniti se abia esie diero o su ya se de sare se de obeko me ka se na Yaa Asantewaa so aboa doma no wo ho wo so ebe so ni broni di sie ni na mo ka ho se brother nana pepe obedi ade no na kasa bi wo ho e ba na pepe ne na ya atwo na itima himfu mu chichen itibra obo ni na himfu ni na ne ta na hise obeko bibia ma na so nya do me ka sai na hise itwa esu ewo kwase foto no edimo na agrodi wo de onye ampa o di branca sie o si ase tutoye ne se ne de na no ahie niti eye akasa de fo no fa pa bi so se o gbiri o nya yeda di de no mo ye se boni
ɛto one na asantefoɔ nso so atwitwa ahoma na wɔn akyekyere bifo bɔɔdeɛ fɔkyeɛ na wɔn tugu adɔtɔ so yɛ tugu adɔtɔ so nti wɔn tugu adɔtɔ so no na wɔn akɔ butubutu aseɛ na wɔn hwehwɛ ahoma no nti na wɔn aka kyerɛ sɛ wɔn na ti sɛ yɛn dua so wɔ hɔ no nti mu yɛn kum wɔn nti buroni fa de tu ya pee na hɔ ayɛ din na kyerɛ sɛ wɔn asantefoɔ no nyinaa wɔnim sɛ wɔn butubutu fam hɔ no ɛyɛ kakra na wɔn asa deɛ kɔ so baabi na nso awosowoso na nso waso wɔn atutuo pee wɔso bɛ wɔn akum wɔn nyinaa ni afei buroni abi ne bɛ wɔn sɛ na ne nipa wɔso wɔn akum no nyinaa na wɔn nyinaa no ɛhɔ ɛna kɔfa akasapɔmɛ bi sɛ asante kɔtɔkɔ nkuma apem ɛbɛba na ɛnyɛ kɔtɔkɔ aboa kɔtɔkɔ na mu asante a yɛkotokoto na ɛpono nti wokoto na wɔko a nipa deɛ ɔno nso ɔte dua so na wɔtutuo no kɔ soro na ɔsoso wonyina fam na ɔsoso afa ho adi nti woku apem ɛbɛba ɛduru baabi na asante atwa ɛyɛ Kumasi fort no ho ahyia na ɔmo tiam sɛ fa yɛn bra kɔsi buroni ato ne tuo nyinaa awie nti na wɔn ho nyinaa wɔnyɛ no ɛna ɔmo hyɛ aseɛ ɛbɔ ntwene yɛwɔ asante wɔ ntwene a ɔbɔ mu a kyerɛ sɛ ɛpɔn ɛna ɛba na ɛpɔn no so a ɛba no so kyerɛ sɛ ɛdibuo ɛna ɛba nti asantefoɔ no wɔn ne ɛbɔ buroni nkyɛn ka kyerɛ sɛ saa ntwene a yɛbɔ deɛ adeɛ baako pɛ na kyerɛ sɛ wɔn bɔ ntwene nyinaa wie a wɔn bɛku ne nyinaa asɛm mu buroni hɔ wɔso paa ɛfisɛ ne wɔn deɛ wɔnyɛ bio na asantewaa so ne na asantewaa ne no nkurɔfoɔ nso gyina akyire sɛ fa yɛn bra na ɛno na wɔn ɛka akyerɛ aseɛ akyerɛ buroni sɛ wɔsi sɛ wɔde ɔhene no bɛba deɛ a ɛde obiara ne ɔni asɛm na mmom nso wɔmfa ɔhene no amba deɛ a ɛne sɛdeɛ mpene no kyerɛ no ɛkwan biara so ɛnɛ yɛn nyinaa bɛkɔ asɛm ade na buroni no piri n'akoma nanso na edu baabi a na ɛdi paa ɔyɛ ho hwee yie afei edu baabi no wɔn aduane nyinaa asa wɔn nsuo nyinaa asa wɔn nyɛ biribi ni ɛyɛ adeɛ nso hyɛ ase sɛ esi mu ɛwɔ ɛyɛ Kumasi fort no efi na nipa wɔn no dɔs na atesɛm bi a bakosɛm bi a mete ya na ɛsi na ɛsɛ edu baabi hɔ nom a na sɛ abɔ bi sɛ ekura wobɛtwam ɛwɔ fie hɔ nom a ɛdeɛ ne ɛyɛ kyewa no gɔvina no ɔne ne yere ɛdeɛ ekura wofa ne sere na osu afa ne sere na oyi afa ne adagye sɛ ɔno na papapa a ɛwɔ mu no nkotira nso so ahemfo kakra no hɔ no na ɔmo nso so ɛdeɛ no ɔka ne ti ebi a ɔde nnara ne nan nso ama nkoa na ɔkaka ka ho no na afei mu a monyɛ hwee ne deɛ sɛ frɛ sɛ mpɔtorɔ nso so ɛwɔ hɔ na ɔnya bi a ne nadze sɛ nso yɛ dam paa na deɛ dɛ ɛha koraa no sɛ ɛsi duru baabi ɛkɔpɔ baayaa kyerɛ sɛ na nipa a ɛwɔ mu no wɔn wi etwie ɛdɛ ɛka dwie a nipa bebree ohunu wɔn sɛ edwie n'ase ɛyɛ tu ɛde efi bi ase edwie wɔn mu ɔte sɛ na ɛsɛ asɛ na edwie wɔ nipa tirim pii no nso nti deɛ na wɔn yɛ ɛne sɛ wei ɛne wei ɛtena se na obiara wɔkyiri mu bie wɔkyiri mu bie na wɔso kyiri mu bie na afei wɔn wie a na wo deɛ ɔbɛkyerɛ no wawe na edwie bɛmɛn wo so eti ɛno na ɛkɔ so eti sɛ wotu na nka wie na nka bɛwie anasɛ nka bɛyɛ dɛ ntumi wie no nso bɛfa no saa na ɛkɔ so no adeɛ a buroni tiri yɛ ya ne sɛ ɔbɛfrɛ ɛyɛ obi na wayɛ SOS aka kyerɛ wɔn sɛ yɛyɛ SOS ɛde akɔ na akɔfa wɔn naba nti wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ okay saa na kyerɛ deɛ a yɛde mo hene ɛbrɛ mo nti monyɛ din ɛwɔ hɔ nti baa saa no wɔn yɛ din ɛwɔ hɔ ma afei deɛ ɛbɛn ho ɛde sɛ akwasi eburoni ɛdaadaa ɛyɛ mpanimfoɔ no sɛ yɛde wei na ɛbrɛ mo yɛde mo hene brɛ mo nti monyɛ din nipa no nyinaa ɛyɛ din saa bɛ no na wɔtwɛn sɛ yɛde ɔhene no ɛbɛba sɛ na yɛ nada afei akwasi eburoni saa ka kyerɛ sɛ sɛ yɛyare
nti makase omo fa duro ni nnuane kakra ni mebi mre nti mo ma eba mo di kana srafo na mo di ne ma ne ba mo na se ha che na nti omo beduru ha agya dana ene no kofo we na ina kwa na se ne enya no kre se omo di kan ebe ni na omo di aboba nya ni ma na hye ebre goni ewo ho sa na tie pepe ewo mo na afei de kubi ni se the brat na Yaa Asantewaa na dom no echiechiri na mo buru ntwene ni eburu ntwene ni mo buru ntwene no afei dom ri ya ni se idipa asa eba no susu ni ma ti buru ni ka che oh o kra na eba no na de waka echi se ne tisa o ba do mu echi afei o ni ba o se na asafo a o mo se nam kwa mu eba no abe hwep masi enya mpote mu mu tshia fe na Yaa Asantewaa waka fine ya brochia hana hu se emro bitum nika kura na Yaa Asantewaa di ka koso idwane ko ye no ey offensive ko no en kase ni nyanche se be na ka bi bibia be bo ko ye na kwa mi tua kire se ni ni ba ko am ye ko ko o ti ya na brochia sa fast na sabra mi kase na Yaa Asantewaa no nya bia fie be dusia ni na brochia ay tum ka pagim na eyini ho se na emi no mi ayi kai ni ho kai blom kai na na mu ho so ofiri ho no sa brodi ntifi mu a ekokodu kura be nsu ene mpasa so ho ene so ko shede ko she ho ene so ya antitam ana osansi so firi ho edwane ko kurobi ai friends se subtimbom so be be ni kwado so also ko shed ko na ni na yakase ina na abrofo no enam nkonkro so a o mo hwe hwe sikadwa no nti se kurobi o bedu obi a no na ye huna konye bi a mo mzika si ya papa mu ahwe se na Yaa Asantewaa de no makwa kofa mo mse ni sika umpa ede ko eno kura mbe ko ya kiri ya na no ya na o mo di free abuche esan ede kunya no e bae na esan abrofo no huhu nti asem ba ko bi esiye ewo feso mpota mo baabi akiri ye beka ko asem ehupa ebra ni padon bi edwane ye na ko she baabi na ehon semsem ba ya na ne ehupa eno asem bo si ebi siye ewo eye juma ni titibremu mu bra na ko bi pe yufu ekun wo na ko she baabi I force master na o kai na o se master never again offense never again as we see ho ebi se yo e kire baka ho asem na de Yaa Asantewaa asem na ye what is has story na we say yes confirm much o debi afa o na Yaa Asantewaa akoko tira ye se sutimbom aho na ja kakra wo bi no ho ne ade kwa mi tia se hu ya eko kupie eye se so takimpo ako ano pebia na abroa openu fi ye gare na otija ho wasere no kuto na fi ye tobi na wadi edi ahwe na hafa no ye hu ya se kwa mi tia ene ko edi cha se na Yaa Asantewaa boda bombo se ni osi aye wo mu nchi ani abofo oku wa mu ndam so am na wo nchi so mu hwe eden ba kwase bomba ya ahemfo na kika ho no so ehire o nyina ebobu na fi o mu ma mo so ye do wo ko hene we bi akobode ko ya papa to so bi ya ko mu eden sema isi ni o ko ina se ya ode ya na wala iki na wa share comment ni ya me pa me pesa wo de wo die ka se we aha ye kan si akabo e so school push se asembisa bi wo ma no obisa me ndambre ma chiri emperifo echi mo fra esusu echi na se se be ni makra no san mo share